tia ye konsem foforo mu a aba beto dwose wonom a woma akade ene enema ahodo ma akwanyi ene adansi etimi koso no won kabo mu ko nso de adesrede bi eto aban enim enkra ya ye tie ne se ne so am interchange kwanyi company ya won nso so ehwe ye no yese won buofu ede ba de ena esie yade mu nsem no eba aba bedan mo abusia Arahu sembiesi ewa mankraso ene nempotamo ya yekasei etua kasa enipa bese num ena wada fomu emu baako de watina nanom ensie do ensemi ene afoforo bi eka ho de dika ne ditie no ena ene enwumre sciatica expert 21st clinic wanom aso yasne ya yede eba besom wo usisi a chintini ye sa wo fa oto ase de fa usremu ana afo anantu na atiesu nantini ho no eto da bia na eya ha papa ye mesro wadro no ewo 21st clinic 15 branches no bia nte no ebusia eya na wahwe na watimi eto anamo akoho Liberty Conference o mahne ya edubu achenso say August edition no or the eba so nyame ya adoma dasene ewo Jubilee Park inteno eya na waba na enmonyam hye ama twedi ampoba se yadom ama wahubia ebo ewo ya brabom no so no waka ego form ede ama yabusia enwumakoi na eso yasene ya ene enwumre mu be echi dom ama mosomfo ohene ire mame ekua yeboa esiama bronya mede ensem no eba besomo kanya ho ewo Facebook no so eya Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube eya Sompa TV www.sompaonline.com semni nada ya krukra dia kogwa daroma ya no wako sane bedema na wakenkan na watie bi nso ede afri ho madaroma ya ngebrani adaje na ensem no senia esitie no yentutu ne srani abasa emfa emamo ye sha se ede afri chie batan amanyoko no NDC na Franka Kitafo ede ma wonom eye Rajon Draman Mahama mampanyi dada enne wone ne dom amanyoko no mu nyina mu mpanyimfo ene echitafo no wonom ewremu ewo emfifi mantem na wineba ena wonom ekosuyeye wonom nantisie nyina ne se wo manifesto no wakwakwapa ho entoma ede akire amansan sebeya wonom so behu won botaye wani suade hunu ene opepa ya wonom epe ede ama omaiga na adehye enam sayo so 7 December ba 20 dru ho a womo etimi akwakotintim de ama amanyoko no ewo ne dodo mo yera JDM ejina simpie so gina paso gi akasemu no ensem dodo na ena panyin no eseye asemba koya wo hwegu wo no ene se 24-hour economy policy na wa kire so de ba no enipa dodo na enhyeda entiase ni titru ene MPP amanyoko no so ne ha so ne tutu ne srani abasasa awi owianam eno ti wo kire se wo bi nim na sa wontiase a ebeboa ama enwuma ye ho akwatwe ete se enebremu bebuno no ebuso ede amaye na atimi asa boa yen ama yesika sem so atimi asipi na esita yewra JDM edansem dodo na di ene de kirewe eka we ho will be given to the student loan trust. It will register all the level 100 students and it will pay the money to their universities on their behalf so that they don't have to go and pay anything. It will be a grant. It's not be a loan. It will be a grant so they don't have to pay for it. 10. We'll introduce the following social intervention policies. 1. Free tertiary education for persons with disabilities. The Ghana Medical Care Trust Fund, which will be a fund that will help the treatment of kidney ailments, hypertension, heart disease, high blood pressure, and all those kinds of things. We'll commence within 120 days the distribution of free sanitary pads to female students in basic and secondary school. 11. We will institute inquiries or forensic audits into the following matters of public interest. 1. MPP's collapse of indigenous Ghanaian banks and financial institutions at a supposed cost of 25 billion Ghana cedis. We'll institute an audit into the illegal printing of money by the Bank of Ghana to finance the corrupt Akufo-Addo Bawumia administration. We'll investigate the 58 million National Cathedral scandal. We'll investigate the COVID-19 expenditure scandal. We'll investigate corruption scandals including the PDS, Ejapa,
SML, ambulance spare parts, 13th All-African Games, Skytrain, Palubu Dam, Mastex, Galamsey Fraud, missing excavators, missing tricycles, illegal and inflated single source contracts, bus scandals, and many others. Abusia ye Roger DM ene ekotie no ene kameya ye SNPP amanyoko ya na danko akufo do ne Yoruba omiedi animo no wone ma hodo ene de wato ede ama wo men ya wode ebo ye ho bra ene eye policies ahodo ya wonum tintim ya wode bi eye adwuma ne nyina da no waso obo bema ehwehwemu kan akoso na akontabuo papanso no wahwe ama no atimie tintim so ne basa na ne ebubo obi dia na ne dabon plachi so obetwene di na kwakọ gina ho biem nso no ene amoase ema fichi kromu no ne ma ye de beso ne so ne moja ne de agum nso no waso obehwe no acheche bi ede ama majuwa wonoma wo honam kwadua ne bi nso no atechema no so obehwe na watimi apia wonom ede awura enwomasiemu a wonye wonom kapreba ensemu a wode tudwa no edoso ye adwadifo nyina nso no ede ewombia wo so befa exim back so na watimi abo adwadifo ama won dwade ho nsem no etimi agina abrane ye JDM ena yekọ ekotie no na ebusia ne nsem no wa ma no ampem hwa wasa edi kire mu bia mu se wo pa amanyoko ye wo my Ghana mu asenom eba se yemfa kwati kwan so nchinchim obi nsa na yentimi ensesa na adwen enye ne nsam srade anase na japade a MPP amanyoko no ena edikan a eye kese pa wo mu with the people. A lot of people ask me, you're going to find an economy in a mess. How are you going to handle all this? We're going to realign our expenditure. We're going to cut out waste. We'll realign the budget so that we can create more fiscal space in order to finance these projects. We're going to use innovative methods to raise the resources so that we can finance these projects. We're going to prioritize, strictly prioritize, and select the most important projects that will create immediate benefits for the people of Ghana. We're going to put our money where our mouths are. That is what everyone is doing. Yeah, matter the matter. That way, one day I'm going to make a story. I am going to make a story. Going to for the way so may soon Yanda zongoni suka gwara muna soyayya inshallah ani babu kafi e babu iko kuma mu gwara mu soyayya kiri na sadiki abode we inshallah amuka zo muduka musani kama zuwa Mecca ya zama one of the 5 pillars of Islam ama yo saboda kudin da yayi kama da abiya aje Mecca Abusia ye Roger DM ena yekọ ekotie no na danko akufodo ni baomia ede yewramo ewa ahochem ye sikasam toto ye no waye ni say basa ama Ghana fo ye pa ye ho a ye nheda ehu ya sremu ntene 7 December Otres hama fon solibum wagitwi enye trada na wafo ni nchechemu wo mwemi ahodo a ye to aba no ntimi nkotintim dodo mo emfa ema NDC amanyoko no mane sesa niema ema yedie enso enye Ghana fo edia na ewadwumedie no ase no ena eye Professor Jane na opoku agema ya wono so ena eboye JDM chidom no wono so eja kasamo ekasaye ma mensemo a woda na di no na edoso adwumo we no eda yete edi free ni rano Obia so na hozen obia ne yinzi obia ne mber obia ne zakamu na yetumi ye pia ye ho ye za akwenyim nso nya do president na ko no problem onya no problem oye ye nyina ye problem na mo wenye dadodo obia so baba wa baye mobotu na ya sesa bebia ye tse ya sesa nya ne busia ya sesa nzeme pini no ma no afane ntampa we fra nti damna na ocha every party here to man every party no te na say every party no ba oye mpontujuma yanto abanje hwe yeto aba de mpontujuma embra
Yes, development is our goal. And the means in the Aba, and Dana, Kushina, Islam Sibina, also for the Norman Sinayaba, we are confident in the victory ahead. Yes. And the NDC has a good track record as well as a renewed vision. We are motivated by confidence in our skills and the goodwill of our fellow citizens. Progress is within our reach. Yes. And the reach of every Ghanaian, regardless your age, religion, whatever that differentiates. To present something very, very meaningful to reset Ghana. It's going to be hard work, but you and I know that by the grace of God, we will get there. So to vote for the NDC is to put your trust in the statement that Ghana can get better. Ghana beye ye adom nunti bibia ebeko so fine. Professor Jane Nana Opoku Ajimai tuapemu edemaye rajedi mani ekokotie no yenkwa homa no so dwumedie no esanse esi ya na se koso ewo eye mfifi mantemunte no yama ne bofo ya wotonkra efri ho edema Sompa TV ene Sompa FM adwumako ni nyina no yankase enua bema Erica Nine owa homa no so odani kwatwa wisa ne hwensa ntemo no ekodi dwumedie no achi yebisa ne nsemfu abako mienu bi na wontime entum emfama yen Eric wadaroma woti enkan ya mo adwo mo akwa bawo so Henry ona muti se me nua bema break a clip and so very for God money entry adwuma ne mra bibia be fine boy enkyeremu ayetiefo ne yahwefo no omunyina ye krado etie wo dwumadie no egusu kwaso anase wonum apon na ye free won so anade awura mu sei ena na nema esitie meda so Henry impempe no ade a be mu fifu mantemu winiba efutu winiba education school ahanum no ana ade a dwumadie no etimi eto edwa ewo ahanum na oba be pie mu impempe ne de dwumadie no nyina etini aba na wiye ewo school on no ewo wini ba hanom no dwumade ni nyina etini aba na wiye na ohwe nipa pepe akoma mba be pie mu ewo hanom ohwe Ghana afane nyina NDC amanyoko no tini amanyoko no dodo na ehwe eba be pie mu ana dodo na omo hanom titiri no ekoye mmebunu esanse ndey no mmebunu no ana omo hwe isu ese oman no mprempren no omo ho epapa omo ntina ohwe a dodo omo gu anom no ene yechemu miensa emu be ese mienu ne fa akoye mmebunu ana na omo hanom ayese ohwe auditorium kra na school pon no wo ewini ba hanom no course na ese dodo omo echire no ohwe omo inside baby auditorium na jumede no course na ese omo abonten no kama omo be ese edu a ena omo eche inside na ese jumede no dodo na eba na NDC mpanyimfo no so de dodo na ede omo animonyama beta jumede na ti ohwe yura 50 ava quota ono oye secretary no ono he ede na animonyama beta eti na chairman for the NDC yura ase de nketia eba omo nyina nso ede omo no ditem etim suga japemu ede ma yura John Dramani Mahama enso etim ekasa ene no ade ba ko a manifesto a ene NDC for no elanche no omo ginemu omo ede atu Ghana ma enum ene se we no ni da so manifesto a ene eba be oman no ede free katasese proye ene enyoma enkoso ewo oman ni mu se ne ene no oman ti gasema tise konte bi no we no manifesto eba beboa na etimi eyi oman no free ya mpempe one de oman no iskasem ne oman na nkasa akwa adum ne era John Dramani Mahama okasa no na se olese ne nyoma no ekebo nyoma baako be se edu nsia so a ohwe otrema no no NDC amanyoko ne na me adom na se omonsa kan tumi a omo behwe na omo etimi edi djuma aboa mo man no etimi akona nimu osiso se oman no se ye to aba ama NDC aban na ene ohwe enefua mako 120 days no bosunge miensa NDC behwe na omo de apaw bedeko omo behwe na omo ahwene a ekoso prempren aban a otiso enyoma a ode aban no oman ni sikasem na ye no na otimi ahwe na bedeko no edu
dwuma asesa enyoma ekoso mprempren oman nim no na omo etimi e de oma NDC amanyoko ne nyoma ne ni so adum no omo no omo etimi ahwe na omo de dwuma efa school ye bo ho sports no efa every sector of the country no omo be hwe na omo etimi e de ho dwuma ene dodo omo so ba be fie mu andodo na akata se o hwe se ne era John Dramani Mahama e de ne nsem tu dwa na we no wono waye bida na nya waye bida no nso no ana efa na ye bo afonti we no ensam a waka e se ye ma NDC amanyoko no the power say omo hwe na omo indi oman animu a 120 days no betimi aye na waye niye na oman no enso etimi afa nso ma papa enso etimi no kwa ne yedi nkan ya boni nyina ntima yemfa wosia ne na wase nyame ya domo a yebesa to aso bi why abusia yenua bema Erica nai na wadani kotwa wisia ne hwensa ntem ekodi ene NDC for manifesto launch no enso emu a emu nsem a no so ekohu ye no wada na di ede atro ye no Sompa TV so nie Sompa 93.1 FM wasantemantem kropo kumasemo Sompa 98.9 woti enka ewo bono mantemu a na efri sunya ne sanso na bropo ye mantemfo etie edefa enkranza Sompa 90.7 ye remo ewo ensem fofromo na yakọ akwan ye ene adansie mu ensemu na adwumayefo anase wonomo a wotimi ema enema anase akade edema yetimi yi akwan etimi disisi adan no wonom enkabo mu ko meche construction and building materials workers union no wonom ababonte dia desrade ema ban sada roman sadan seyemo ekotodwegufo mo kura wonsem kura na chechede aban no enso mu sebe ya wonso no wakatua ho ensem no wobetimi ahwe no watimi adane besa 12 billion Ghana cedis ekaya wode wo mu panyifo no na wonom so atimi atua wo mu eka na panyifo ya ewo ekuo ni mo no wonom ene yama ne bofo ya wotonkra ewo eye enkramantem Daniel Opoku etwetwe enkomo ema watwimbigu ahoma somayen enforce that contractors is bad to pay the workers. Where is he going to get money in paying the worker? Because he might have gone in for some loans from some banks and been promised without payment. You see, the money that is gone for years interest, and this affects the contractor as well as the worker. So in the end, there's a lot of hula baloo in the system, strikes all over. So if the government is able to pay contractors on time, make sure that whatever is due them is given to them, there will be peace in the country, peace in industry, and I'm telling you, it's going to go well for us. Again, we shouldn't forget about the labor bank TUC is looking at now. If you're able to get a labor bank for the TUC workers of Ghana and the labor organized labor, I'm telling you, we are going to go far. Because at times workers go in for loan from these financial institutions and they are being delayed. I know at my sector, we've even applied for loan from one particular bank I don't want to mention. You see, and if for about 11 months, 12 months, you go in for loan, you are not giving it to you. You have everything done. Then you see that it's a blow. But when the labor bank, being controlled by TUC, is in place, workers can come in for loan. Ebusiani ayatin nken General Secretary Edema Construction Building Materials Workers Union, Yera Richard Asamoah. Afe yenkwa homa so ne enua bema Ebeneza owusu ansa entwetwe nkomo enkra ye Freeman kran so eba no enye de ya ye kyerese ba kokora no afemu etinananom ewo ensie do de pote ena esi ye Ebeneza woti yenkan ya mo adwo Eben pacha woti menka Onye metonka yo boy enchemo yenya nte yesa akrofo wenfo bia pie mo mankran so ametututuo ato amachase nipa ba kokora afemu ahwe ne nkwa Ohene said the wedding kan ede asem no atudwa no sa pepepe NTM enu a wabra na board no so apemu sima eduasa num no pepepe no ena akonforenfo a omududu be se enwotwe etimi bowura gold buying company bia eno wo mankran sunsuo hu pepepe a wode wani kyem wo beposo no eho ena sa gold buying company wa akonfo renfo amamoyefo amakidoyi a omudi tuo ekokoro no bo etimi bowura ho na eno adan a omu bowura ho na kyesa akwakoya hometesem e de ma ade hye a omuye adwuma ho sa gold buying company ho no ni nyina ko ba se sa amrante ewura ho pe na no eno omudi nka bob akutu as ono yodi nka etuo ni nka ka no de
otoana nanom won sero kra de omo ka ho so a omo wo edem won so wo bububo omo tuo sisi amno kase no yɛde wɔ mu miɛnsa aba bɛpie mu mankanso aban yaresabea mu ɛna baako a ɔka ho nso so deɛ na asɛm ne deɛ no ani anyan paa ɛti abɔ akyi ɛde aba bɛpie mu wɔ kɔmfa no kyɛ aban yaresabea na ɔhene yere adeɛ anwanwasɛm baako wɔ mu no sɛ mpɛn pii naa no akorɔmfo mamayɛfoɔ amagidɔ ɛbɔ korɔ no ɛwɔ saa mpɛsoa no so a ɛyɛ adeɛ sɛ ade baako a yɛtumi ahyɛ ne nso paa ne sɛ akorɔmfo bɛwia adeɛ biara no yɛtumi dum kanea bɛɛ sɛ 10 minutes pɛpɛɛpɛ na krono boni nyina akɔso awia kyɛ sɛ akɔkɔyɛ ahomete sɛm etie yesusu sɛ ebia na ɔmanfo na wo mu bɛbɔ krono no wo mu ne friends anyinam nkane mu nkrofo bi ɛnenam a wo mutumi di sɛ adwumaden sɛ ebi si kunsu pɛpɛɛpɛ 10 minutes pɛpɛɛpɛ no ma wia de na wia no ma sa bɔ etua ma nipa ato na no nanan won se do esi mienu wo kunsu na yasa besi mankanso a sesɛ me no ka sɛ enipa enan ɛna etime pra baako ato na nanan won se do a akwakoy ahomete sem eti sesɛ me no ka sɛ de apotifo a wo bo mankanso ban police district no ɛya de sɛ wo bo bom pempepa na commander wo no ɛda wo ma no ɛyɛ Richard Boahe ɛna wo de tudwa akyɛ mu sɛ wo manfo bi no mo wo hɔ ɛmwa sɛ de bɛyɛ akrɔmfo mamayɛfo amagido no wo metimi aso mo pɛɛti no metimi aso mu sense enwema wo mu di no epomu no yade se eni enyan pa eti sese amno kasa da post for so na afenso so o masa dane sa ehwehwemu no e de ma regional command na sese amno kasa regional commander so na apanfo aba be pie mu ho enne wa bra wo mu so di hwehwemu mapa ahyehye so wo mu di sa ade na ti eti wo hene yire se ne ade no ko ye no beto nka pa hene de wo free mu no ene omo ebobɔ mu to no nyina no omo yɛ temamfo wɔ krom wɔ mankranso krom na wo bedi pa na wa bɛhia nkwanhyia sei bedase wo mu me fan says enam say adwuma na wo mu yɛ no ho nti no wo mu aba bɛ han dan ɛwɔ hɔ a wo mu di dwuma wɔ sɛ wo mu tuto gold na mmom wo mu nchi ankasa de yenim ba bi kropot ya wo mu free a wo mu baba bedi so adwuma die ne na mmom adwuma ne ba hokra no wo ma sa fa temamfo di bia wo mu yɛ adwuma wɔ ne yenim sɛ wo mu ɛyɛ ahohoro no ɛna yabobo bo mu tu anadwo no ɛna anase temamfo di bi but nkra yenya test abrante ba ko a wono de manfo bi no nim ne pa yɛ fɛ no kwame a wono ɛwɔ pomu hɔ no ɛyɛ de sɛ yabo ne tu am wono de wato nananom won se do kra ɛwɔ hɔ ebe mame na senafo ani edi nsem ye chi de be free mu ato bia no kire kɔ no watimi de ama ye wai ebusia yedua be ma Ebenezer Owusu ansa ene to areho sem nkrai free man kraso ede ne mpotemo ede ebre yen erade emfa yenua be ma na wa free mu no ekra ensie na aprosifo nso emo won homoden na won mo koye se nyambransem no wontime enso won pachi ebusia ye kan for 21st clinic the sciatica expert dia ma wada roma eya ment na fie wusi free care mo gese odo na pempem wo gina ho kakransa na watimi atoa wo nante so a na ye ka cha wo setua na for ni 15 branches ni nyina na yentimi enhwel wo de na ya na ise mazipu na atwen wo to ase twetwen anaso wa nanto ye wo ya wo na ase de champa bo an mu kura na to da bia na ye wo ya mesraw fo ni ekire mu e wo ho na yentimi emo 0540 311311 yade anka ye bia nso no ye hwe etu ase saa so na Europe tour ye de hye so na ya boawra mu South Africa eno nti wo Johannesburg wo Zimbabwe wo Sweden anase Switzerland wada Roma eya na wabo homoden afa bay na ne doctor for no ebuki appointment ma no 0244 915116 0244 915116 na watimi abwao Liberty Conference nyame ya adomo adase na oman ne ya dobo achi di anim na nyame ma akobom abompaye dimpaye nompaye na yatimi agye ye ho e de efro bonsampo kyeremnte no eya aka ye ho no padonsia ken na dwumadie no ahyase ebusia yenkwankwa wie ensem no ewo kuma se so ame ha senum ye kwa homa so ye nua be ma kwa me redu wono ene tonkra ewo asante mantama senum ema yen ye nya nti ye se so ame akwan no adwumayefo ya wodi dwuma wo so no won kokko apai de pote na sie kwa me wote menka me mo adwumu akwa aba me nua be ma kwa me na pom ti sen Yankopon adu me ho ye pa na rango adwumayefo ya so mu bon tradition wan shon be ya demonstration adade na sie onye ye mami eno abia me no tete enne
so the best was Swami, man, one time, and I said, language, Makua, or any year, into Yama, Ghana, Fujinano, Alman, Penidika, at Mawo. And at my 4 years, sorry, Omuna, Motikoku, Nana said, Omunyama who do be a Omune, Jumaya for an assembly, or more Jumanoso, and Omuyano. A idea of Mun Yaseka, Eddie Kane, say, or more Akachi and Jumua, or more Baba 2, Biase, in Penifore, to a market Muma, which I say, you know, Muyano, or more say a quenimu, if you or more other general bridge, it would be, and in Akachi and Jumua. And no Penifore, I did to Mr. Umbitia, or January, Anna, Tasam, and the Pimpes war. Now, Musumi, and I'm yes, Umbitia, Yamona, because it's Chiamuno, a idea, a very affected. And I say, a better because July, August, a woman, and I said, Cano, the become one more at Yahoo, when you to me, H. Now, Omupatin, I could Kakrediama, Busumi, Aswing, and I Kakredia, and I about to say, Penina, Batin, Sakrata, now, Omotimi, Omusikan Babatum, our Busumi, I see me in a Yano. Penina to coin our young Penny of here at Mansono, or to coin a quab with Wabla. Cano, anche se ma uomo bisogna uno nel senso abbastanza o molti mi sa che escano e adia penini gente ne adia o mi sabiti a che escano e non adia e o mumini a kudu se sa escano e sa sempre for January e no ma dada o mo baba tin sabe le se aka na ka krebi ama busu na so na skana ba na fi sa no mo dia ba yo mo dia e adia o mo ntia se kra ene open bɛhwɛ ɛwɔ anamani kwanta ɛhɔ no mu a adwumayɛfoɔ nyinaa abɔkyenku sɛ adwuma no ɔmo nyɛ adwuma no kɔpem sɛ asɛm a mpanyinfoɔ no ɔmo kan no nyinaa bɛtumi aba mu ansa na ɔmo ho atumi ato ɔmo afei obiem ɔmo ahu sɛ adwuma no ɔmo yɛ no sɛ yɛma break sɛ ɔmo nkɔdidi a na ɛyɛ ɛha adwene yie san sɛ ɔmo ni baabi a ɔmo de fa akɔpɛ aduane bi ɛno nti no adwumayɛfoɔ no gye ntu mpanyinfoɔ no anim sɛ ɛberɛ a wɔn pro ɔmo akakyerɛkyerɛ yi ehia sɛ aduane a yɛde bɛma ɔmo adi ɛwɔ awia detiro no ɛno nso so mpanyinfoɔ hwɛ na ɔmo de ka wɔn ho afei bia mu nso so no ɔpanyin a wɔda wɔn ano sɛ project manager ɛwɔ wɔn adwuma mu no yɛwura Fatina Oma ɔno nso so no ɛyɛ ade a wɔde mitumi epopo wɔn mu adwuma mu ma ɔmo kɔkyiri wɔn mu yie papapapa nti no sɛdeɛ nneɛma si kɔ no ɛnyɛ ade a ɔmo betumi atena hɔ ahwɛ ama akɔsoa nti no ɛnɛ ɔmo de ɔmo nneɛma nyinaa gu fam sɛ ɔmo nyinaa adwuma kɔpem sɛ saa nsɛm ahodoɔ bɛyɛ mmiɛnsa ɔmo de ato dwa nyinaa no ɛbɛkɔ yie ɛde ama ɔmo ɛwɔ ɔmo adwuma yɛn mu ansa na ɔmo atumi atu anamɔ na ɔnye ade baako a atwa mu yi ne sɛ adwumayɛfoɔ no ebi mu yɛ ɔmo ade sɛ nka ɔmo bɛsɛ ɔmo ade na afei ɔmo atumi akɔyɛ adwuma nanso ahomakye na ɔmo ati bi sɛ ɔmo kɔ adwumadie no so no nnipa bebree hɔ nom a na ɛna nso ɔmo nyinaa yɛ anokoro no nti no ɔmo de tutapɔ atoɔ sɛ wo a wonnim na wobɛpere wo sɛ wobɛdaa wo ho ɛti asoma yɛde to dwa ɛne sɛ ɛnɛ yɛnyɛ adwuma no na wobɛkɔ akɔyɛ adwuma no aduabɔ ɛtaatoɔ a ɔmo mentumi nka na afidie so sɛ adua no sɛ no no ɔmo bɔ odua ɛde taatoɔ sɛ ɛkora biara so no sɛ asɛm no ɛnkyɛw fam a mo bibiara ate sɛ ɔbɛfa ɔmo akyi na wɔkɔ akɔyɛ adwuma amana yɛyɛ nti na deɛ rango adwumayɛfoɔ a ɔmo yɛ interchange ɛwɔ Samuna Batukɔpem Nakuro no ɔmo nyinaa de ɔmo adwuma agu fam a ɔmo ankɔ adwuma ɛhwɛ wɔ market mu ɛne nneɛma ahodoɔ a babobodi no ɛka ho asana ɔmo tumi ayɛ deɛ ɛsɛ ɔmo yɛ Kwame ma yɛ na wase yɛ nua bɛma Kwame Redu ɛna yɛkɔ ekotie no ebronkom egu nhyɛne mpone na bɛso abribra yɛ kukuro mpone ne bɛso abusua yɛde ne nyina esia sedam rempem asiedu ekɔde amayoro asante ebo Benedict wɔyɛ samofo panya fe news queue yɛ wɔ Sompa 93.1 Kumase kase dem for afe Sompa 98.9 kwenya kwa bro no ma ɔkyea me nimo ene dom no so mu ɛwɔ sunwane ɛna afe Sompa 90.7 so apam dada papa toast ni systematic mo so no ɛda na yɛkyerɛ bi ɛde ma de hye yɛ wɔbunapo yɛ mantem nyina bɛma safo kantanka yɛ da se papa yɛ wɔne ne dom no ɛhwɛ chinchin fidie ne fruma ɛde ma yɛn ama wosa ɛhwɛ yɛ ɛwɔ abɛfo kwantempo fidie so ɛkɔ bɛgye sese premo bɛma ne prince ɛna afe Mr Devon so na ɛhwɛ Sompa TV MC hɔ ɛde ɛma yɛn mame fa sida ɛma me ankasa
sɛ me nua ba maame akua nya asɛm hwɛ aseɛ no ka nya asɛm hwɛ ɛhɔ na abehu atamfo hu adɔfo me nua yama na kɔ abanyame ya adom afirikyina ekosi ne dwoada so ɛkɔ no wobɛte ne nka ɛwɔ kaseɛ ɛso medidi wɔ hene yere maame akua yɛboa ɛsia mabronya busia yada mo ase ama monitor ekronto 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye